Busuafo me chiachi obi akwaba e de baba Grace TV so me gidi se twede ampo nyankopon tonti obi a ho ye yewra bosu me fofrom afina mu apaye wo bosu me nsia mu e de edi kan e wa afia ye wo ma fem pemie no ene e de no nsia mabusua me so nyame se onka yina ye ho na bosu me ayewra mu otu ana mo nsi de ye na o ma de yina ni mo aye ni nsi ye wo yewra de Yesu Kristo de mu nti amen na busua ye bedi komo kakra bi wo de hen hyedan che na ni na se ye te ya na ye nua be my friend say Peter Paradise aba abonten be say na wotwe a etwa mu na aba besi na wotwe ewra mu de saa nsɛm no anam tentafidi so na wotwe sɛ enka ne atemdi a na odi e maame akoso asewa enka ne nsɛbio mesrɛ kan nsɛm bi a na mu ɔya ya na ɔkalify maame akoso asewa ho ensɛm mu a ɛsɛ sɛ akwada ɛka kyerɛ oni ana obi a obetumi awo no na ɔkale kyerɛ maame akoso asewa no wɔkyerɛ sɛ da bi nye sɛ bi ɔno a na yɛ ne saa na mmom nipa bi na hyɛ ne kutupa ɛma ne tu saa na ma nipa bi na hyɛ ne kutupa ɛma ne ka sansɛm nyinaa kyɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ne ɔtenase a na wɔnu no ho ɔtenase a na ɔdi a yɛ hu sɛ da bi nka mmerɛ bɛtumi asa ne kyi a ka saa nneɛma bi a ɔyɛɛ ka ɔnyɛ ɛmu ɔde akyɛw pa piesie ma yɛ maame akɔso asewa yɛbusua yɛtie nsɛm a aberanteɛ ne ka if it is anything to go by na wohwɛ nsɛm no bi a ɔka ne adeɛ ɛne presidents nneɛma ɛsisi wɔn titafidie nso ne nsɛm no mu bi a ne mu ɔyɛ kakra ne ha adwen ne mu ɔyɛ paa nyɛ kakra mpo na ti akoma nti na ma ba be de ma dwen kyerɛ kakra bebe empra wodo bebre na nima bi asisi a odwen ho a wonte ase obe content afidie so yenuanom bi etimi de maame akoso ase wonfo nsi wo misre me kan edi na temo a kan nsɛm mu ɔya kan nsɛm a ense sɛ bi obakura bi a wo no obetimi aka kyerɛ no na yɛ ka kyerɛ maame na sɛ ɔmo ka saa nsɛm nyinaa wi a na obisa sɛ maame akoso ase wabɔ ne sɛ ɛbɔ ne sɛ ya obi antimi nka maame akoso ase wabɔ ne nkyerɛ wo nanso na bia osori a na maame no na sama atwa apia edi na temo afi ne soro kosi ne fo na ye mu bi ye trase ne ye hwɛ sɛ ye maame panyin a nyame adom woni na duru sei na obi bia nka obetimi awo no obi kura bi obetimi ayi ne nana bi enya asɛm na aba bia nka ontimi megina ne mu nka nsɛ bi sɛ kyerɛ no edi maame na temo a abusua ye mu bia na yakoma ye ya ye mu bia na ye wura ho aya na ye ntia sɛ wo se basa na wonim memfa so bo mo wo esan sɛ abrantie yi nsɛm a wɔka ne adeɛ sɛ asɛm bi e wonyina so ne sɛ nokore saa na ɔkyerɛ sɛ wotimi di atem wie na nipa bi a friends why adeɛ na wodi maame ya tema maame ho atome awurade kyerɛ sɛ wotie nsɛm no a wɔka no a ɛde akɔ an bɛba na suko no ma kɔkɔ ka asɛm akyerɛ obi obetimi awo nsɛm maame akɔso asewa na obewie na nasɛm wɔka sɛ saa ne te a na nipa bi bɛfrɛ ne sɛ why adeɛ odi maame na tem sɛ na me ho atome abusua maame akɔso asewa bɔne bɛ na wayɛ ebia na me nim tina da bia me bisa no bɔne bɛ na maame akɔso asewa ayɛ a enti no kra sɛ abranti asɛm wɔkan is anything to go by nipa bi bɛka sɛ kodi maame akɔso asewa ate on to obi adeɛ na ontu ayɛ onfiri obi bibia yɛnto aba ma nsɛ ɔmɛhwɛ ma Ghana ntumpɔn yɛnto aba ma nsɛm na hye bedwani wɔ Ghana aba bi ɛna ebi ɛbɛka sɛ ɛhɔ ntumpɔn na sɛbio yakasa na akyerɛ so yɛto bi di ama ti akɔso asɛ wabɔ ne bɛn na wayɛ ti maame akɔso asɛ wabɔ ne nyinaa ne sɛ sɛbio nyame adom ohyia ne kunu na ɔde akoma pa ɛne ɔdɔ tra ne kunu akyi ɛgweta so asɛ biwura deɛ wopɛ sɛ woyɛ bia mɛta w'akyi ama na bɛm tu deɛ kɔso a na yɛ deɛ woyɛ na menyere me ho sika fam mpaibɔ fam kyerɛ sɛ sunsum fam memfa nta w'akyi ama oni so ade ho mmerɛ mu ana adɛn na yɛma asɛm yɛ yasa adɛn na yɛma asɛm yɛ awerɛho saa mesi da biara meka sɛ menyini sɛ bi a saa berɛ a Nada Lumba apie aba nnwontoɔ mu ya sɛdeɛ ɔne anim aka me ateɛ sɛ maame akɔso asɛ wa agweta so taa n'akyi sika fam ne bibia ma ne bɛn no menyini sɛ bi a saa berɛ Nada Lumba ebia na ɔyɛ nnwonto kyɛn wɔ biara at that time asɛm kan ebia ne yɛ wɔ wɔn a na wɔn so nim nnwontoɔ paa ebia ne yɛ wɔ wɔn a wɔn so nyame yɛ adom ɛna nkɔmɔ timi pie yi a nkɔmɔ betimi ato nnwom koraa kyɛn papa yi nso ebia na wɔn anya boafo ti da bia yɛ kampanyinfoɔ sɛ ɔboafo na nipa bebree nya boafo wɔ abrabɔ yɛ ahyɛse abusua wodura kyirikyirikyirikyiri mesi obi na wɔnim nnwontoɔ paa obi na wɔn bɔɔbɔ paa obi na nkatwa di ampɔ de adom bi adue ne mu nanso wɔanya boafo nti ɔkɔɔ ya nkosi hwee
ɛma ɛnɛ waka ne dɛm refrɛm ama da bi ɔde ne nsa bɔ ne nsa no so sɛ menya aboafo a anka nkɔba ne se nti sɛ nyame yɛ atom na sɛdeɛ wɔn yɛ wɔ hɔ aka mo yɛate bi yɛwɔ fa na yɛne kasa wɔ ha wɔn a na ɛwɔ hɔ Germany hɔ bi aka mo yɛate bi na sɛ saa ne teɛ sɛ yɛ maame yɛ sɛ dabi mɛboa bɛfiri mu ayɛ deɛ mɛyɛ nyinaa de ata wɔkyɛ mu akoma so ade abɛma wa ɛnɛ nti anka adɛn na ɛwɔ sɛ basɛ yɛsɔre ne yɛto bi de ma ne yɛ maame yi adɛn kwan na ɛwɔ sɛ basɛ ɛbɛbɔ obi kura tim sɛ menkɔdi maame atɛm nneɛma bi sɛ na nipa bi yɛ ne yɛ ho a yɛdeɛ yɛntumi mɛdidi obi daabi yɛnyɛ saa but ɛbɛyɛ yɛn nti yɛbɛbɛkyerɛ adwe afa ho sɛ ne kwan sɛ basa nti obi tie kyɛw sɛ akwabena ɛneɛ time fa bi na adɔfo daabi ɛnyɛ saa na mmom yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛ ho na mmom deɛ yɛde yɛwɔ ɛnyɛ ɔyɛ no memfa nkɔyɛ wo nua abusua wo a wohwɛ me fa baabi a wo biara to nkyɛn baabi a wogyina biara wɔ asɛm no fa to nkyɛn na bi sa ho sɛ sɛ mmom nyame anim nie maame akɔso asɛwa wɔyɛ wo maame a maame akɔso asɛwa wɔyɛ wo maame nua bi a ɔyɛ wo sewa bi a ɔyɛ wo nana bi a ɛna bɛduru bi na obi atwa ne mfoni na wɔdi n'atɛm na bi kans kyɛ sɛ wohwɛ nsɛm biara a wodwen ho a wonte ase ebi sɛ no bɛyie ne adeɛ nyinaa nti sɛ wo maame ne maame yɛ abusua ka ɛnyɛ wo ya sɛ wo maame ne maame yɛ a tinka wo ni ya sɛ wo maame paa ne maame yɛ a tinka wo ni awerɛhɔ wo sɛ aberanteɛ gura wa bɛka sɛ nnipa bi tumi ka sɛ kɔ na kɔdi n'atɛm sɛ n'asɛm ɔkɛn if it is anything to go by sɛdeɛ ɔkɛn a nnipa bi tumi ka sɛ kɔ na kɔdi maame n'atɛm ɛbi tumi ka sɛ ayɛ a ɛhɛn ho na di n'atɛm na ɔdi n'atɛm biara na ho atɔm ɛde yɛ bɔne nko sɛ mpo yɛse yɛgyina kɔɔto asɛm a waka so ɛna yɛde di dwuma a kɔɔto asɛm a ɔkaeɛ ɛse yɛ maame akɔ so asɛ wayɛ yere yɛ sister ɔdɔ buroni nso yɛ yere na kɔɔto asɛm kyerɛ Kumasi High Court Her Ladyship Justice Dorinda Smith Atta PhD asɛm a ɔkaeɛ no sɛ ɛwɔ n'atɛm mu sɛ yɛ maame akɔ so asɛ wa wanyene legal wife status na asɛ na kɔɔto awade antom na mmom ɔgye ne fie awade atum yɛ a yɛ afe apem ahankora de okuro baako 1991 yɛ sister nso ɔkyerɛ sɛ ɔgye na awade atum sɛ afe mpem mmienu ne du ne de ɛtɔ so du ɛwɔ abosome nan mu 10th of April 2010 ɛne yɛ sister nso that lumba ɔrɛ no nti according to court ɔkyerɛ sɛ ɔno nso ɔgye atum si aware no nti sɛ court asɛm a ɔka yɛ mpo na yɛde yɛ nyina so a court sɛ papa na aware mmienu na nti ba ne sɛ na sɛ court asɛm koraa yɛde ka yɛ nyina so a yɛn sɛ ne yɛn tan fa bi na yɛn nɔ fa bi anaa yɛn tan fa bi ne yɛn hyɛ da ɛnhyɛ nipa bi kutu pa so wɔn ni fa bi atɛm na fa baako aka deɛ yɛn kora wɔn ne yɛn so wɔn ɛbɛ saa na ɛyɛ ahadwe because wode yɛ sɛ court asɛm a ɔka yɛ sɛ papa na aware mmienu koraa no a sɛ ne nka asɛdeɛ court asɛm a ɔka yɛ no mmienu nyinaa yɛ so wɔn yɛ korɔkorɔ wɔn na yɛbɔ wɔn ho ban sɛ obi mɛka asɛm ɛyɛ ɛmfa mfa wɔn but wɔadi ankɔba ne saa wɔadi ankɔba ne saa sɛ court asɛm a ɔka yɛ no koraa no yɛbɛta baako akyi na fa baako deɛ yɛne n'ani nyɛ nan yɛbɛ yɛ mfi no na sɛ aberante asɛm a ɔka yɛ koraa yɛbɛsan so ama nipa bi adi maame no atɛm ade mo ma yɛnyɛ nneɛma ma no nyɛ awerɛho saa na nsɛm bɔ nyinaa akɔ so na wotena ase na wohwɛ na woyɛ diaa na kyɛ sɛ wodi awerɛho wotena ase na yɛ diaa na wote ne so sane sɛ mpanyimfoɔ no sɛ mo ka mo ana mo kae sɛ kɔmfobɔ sɛ bio sɛ maame akɔ so asɛw a na ɔnyɛnyɛ sɛdeɛ mpo a sɛdeɛ yɛa na binom pɛ sɛ ɔmokyerɛ nti ɔmodi maame atɛmi asɛm ka mesrɛ me ka wɔdaroma sɛ maame akɔ so asɛw a anka sɛ bio ɔnyɛnyɛ sɛdeɛ mpo a kampanyinfoɔ sɛ kɔnfobɔ ne a watena yɛ afɔ ama kɔnfo papa bɛto no sɛ nka yɛnyi ne mu ti sɛ aberante asɛm ɔkɛn sɛ nipa bi ɛhyɛ ne kutupa ne adeɛ maame akɔ so asɛw ananka wɔnyɛ sɛdeɛ mpo koraa ka wɔtumi tena yɛ afɔ ma kɔnfo papa a sɛ bio mo ka no baa yɛ sɛ nka ne kwan sɛ yɛyɛ maame mu enti afei ɛbaa ne sɛ deɛ ma nipa nu wɔn ho saa ɛbaa ne sɛ deɛ ma nipa bi di awerɛhɔ saa sɛ yɛhyɛ daa sɛ yɛntae nipa bi akyi na mmom yɛn so daabi ɛne kwan sɛ basa nsɛm bebree na akɔ so a kyɛ sɛ du baabi no atena ase a na wo so daabi asɛ nipa bi pɛ sɛ ɔmo yɛ a na maame no deɛ yɛnka ne hyɛ nipa pɛ sɛ ɔmo yɛ a na maame no koraa deɛ yɛnyi ne mfirim yɛte yɛ na amanfoɔ hyɛ aseɛ ɛna 17 years ɔmfiri ne kunu ne adeɛ nyame adom mo a mohwɛ By Grace TV akyɛ yɛkɔ Mfante New Town ɔmo nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ ɛnte saa da biara da na afempem mmienu ne dunwɔtwe mu maame akɔso asɛwa maame yɛ nyame de Kumasi Mfante New Town na yɛ wɔ Jubilee Park na de lumba bɛyɛ nsi abusua mo a mohwɛ By Grace TV akyɛ deɛ mo nyinaa mo kae
On dia say kakra bi a yen hye dan kasem bi yen kyekire yen hye adwuma na yen fa agenda bi ntuma me so yen fa sen de no so de ye so nyame so hu ye obo no no yen kwane awon de entesa na ye ma ne masa ba be kire adwen wo oh any kwan se basa ya man ye ma ye basa ye tia e na me am na na kofu su na na kwotena UTV asem wa o kan se ma me ye wiase nyina hwe no na asem o kan se ma me akoso ase wa ene ne wo fa se that dumba wa de nkata marriage certificate na e fake na ɛyɛ ntuhyɛ mu na chief nom ne wɔn a wɔn yɛ bi wɔ Ashtown Crowfrom Bantama ɛne adeɛ nti wohwɛ saa nneɛma ɛne nsɛm bi akɔ so na ɛyɛ a na ɛha adwen ɛyɛ a na kyerɛ sɛ wodi nsɛm wɔ akyi a na wodi awerɛhɔ nti yɛbɛsrɛ paa ebi a maame akɔ so asɛ ɔyɛ yɛn a abusua yɛhwɛ dwumadie ɔyɛ maame bi anka yɛpɛ ɔyɛ yɛn nua bi anka yɛpɛ ɔyɛ yɛn nana bi anka yɛpɛ ka yɛn mma kwan saa sɛ nipa nka nsɛm wɔ mu ɔyɛ mfamfa no te sɛ deɛ nka yɛn mma kwan sɛ nipa nka nsɛm wɔ mu ɔyɛ mfamfa no saa ɛna nna bi a ɔnyɛ maame nyɛ nana nyɛ bibia bɛ adeɛ yɛde yɛ wɔ anyɛ ɔdɛ mɛmfa nyɛ wo nua na mama yɛ ma nipa ni awerɛhɔ saa yɛbɛsrɛ paa wɔ aberante no aka nsɛm bebree mpanyinfoɔ a ɔka asɛm fa wɔn sɛ anim a momma na mosan mo ti na nyɛ saa na moyɛ ama amanfoɔ bi anya adwene bi sɛ ɛneɛ no kora asɛm yɛ aba yi obi woni bɛ sɛ yɛmɔteke yɛn 20 position sɛ kyinkyina nneɛma bi a mobɛyɛ ɛde afeeva fa bi na moayɛ ama sɛ fa bi ɛnkɔ yɛ mu a mɔmɔde nyɛ okura mobɛyɛ no saa ɛni kwan sɛ basa yɛka nsɛm wɔ yi na ne abisa yɛn ho sɛ because mekae sɛ maame akɔso yɛ sɛ wabɛduru Ghana no ɔne yɛ sister ɔdɔ bro na ɔmo ntam go yɛ na yɛ ɔdɔ ne adeɛ nko a ɛbaa ne sɛ na afei deɛ kɔbaa sɛ mentima sɛ kakra baa yɛakɔɔto sɛ mi na abɛ ɛna wotie nsɛm ɛkɔ so yɛ aberanteɛ kekan if it is anything to go by a ebia na maame hu nie bi ne nneɛma bi a nipa bi ɛhyɛ aseɛ ɛyɛ no kuntun asɛ ɛde tia no ti na ebia mo tu sɛ na mo sɛ mesɛ ma na yɛ adwuma na mo hu sɛ biribi ayɛ bɔkɔ menyi ni sɛ yɛ maame akɔ so asɛwa ɔba Ghana no na ɔwɔ menasipo bi tia yɛ sister ɔdɔbro ni saa nso na menyi sɛ bia yɛ sister ɔdɔbro ni so maame akɔ so asɛwa ɔba Ghana na ɔwɔ menasipo bi tia no bɛde nneɛma bi ebia nipa bi a wɔn nkyɛn bɛyɛ yɛ no na ɛbere amanfo kuro na ɛkɔfa ɔhaw ne amane aba aboa kotere se deɛ wɔto boa bɔ na besua ɛyɛ na ne ho nyɛ na hi sɛ deɛ ogyina nkyɛn ka sɛ a wonya anka ade fa ha ayɛ afa nkura ha ayɛ aboa no fa bɔ ha na mɛbɔ ha na nyɛ si ɔno kora na ma ɛho yɛ hi ti mɛsrɛ paa sɛ yɛntimi no bi ntaa bi sɛ yɛsɛ yɛdɔ papa no sɛdeɛ ɛka no na yɛsɛ yɛn yɛpɛ sɛ yɛkura papa no legacy ɛsiane sɛ yɛn na papa no ne bibia yɛdɔ no a kyɛ sɛ yɛnte no ho gyae deɛ a daabi ɛne ni kwan sɛ yɛdɔ bi ne yɛtae bi ɛsiane so na mabu saa bɛ na mpanyinfoɔ madara ma mesrɛ me ka mo ka sɛ kɔnfo bɔne a watena yɛ afɔ ama kɔnfo wabɛtena no yɛni ne mu ti sɛ maame akɔhyɛ sɛ wade pa bi kura pɛ sɛ ɔmokyɛ sɛ sɛbi na wɔnyɛ sɛ deɛ yɛ mpo a sɛbi asɛm ka ho sɛ na wɔnyɛ sɛ deɛ mpo a ɔne papa yi tena ɛne ma akɔnfo papa a mɔka bɛtoro no deɛ ade na moyɛ no ni adɛ ɛna moyɛ no ni ewiase yɛ wɔ nipa dodoɔ sɛ ɛna ne bɛrima ɛbɛtena na wobɛnya akoma pa sɛ bɛrima medɔ mɛta w'akyi ame akɔ de nkɔni nipa dodoɔ sɛ na ɛbɛyɛ saa adeɛ ɛna nipa dodoɔ sɛ koraa na bɛrima ɔne ne tu anamɔ ɛfa baabi si n'ani so a sɛbi ne sunsun pa ma no yɛn bia na ɛma ne ba saa ɛnyɛ nipa nyinaa koraa na sɛbi ɔmo ta w'akyi wɔ adeɛ a wɔyɛ mu a etimi esi yie ɛnyɛ nipa nyinaa na ɔmo ta w'akyi wɔ adeɛ a wɔyɛ mu a etimi kɔkɔ du baabi esi edu nyame adom ne ho mmɔborɔ ne bambɔ nyame akɔso asɛ wade akoma pata ne kɔ n'akyi ɛma nyame adom ne nnwontoɔ pie wiase na abɛgye ne tum a Ghana ha ɛmu bebree ka sɛ Ghana nnwomtofoɔ abɛyi na ɔno ɛna ɔyɛ nnwomtofoɔ a ne nnwom yɛ dɛ paa ne adeɛ afei na aba ne sɛ ɛna nnɛ yi sɛ ebi abere a saa abere maame ne ne kunu koraa bere wɔ akɔntom na wo nyina bonkum a na nifa bɛde nnɛ yi yɛnni maame no atɛm ɛnnɛ yɛnsɛ maame de saa na ayɛ dɛ na sɛ nyame te ase sɛ te asefoɔ nyame te ase adeɛ bi ɛnyɛ ɔbɔ adeɛ ne nhyehyɛeɛ na nipa bi bɛhyɛ da afa kuntan sɛ yɛnsɛe maame no di sɛ yɛngu maame no mu ase yɛnka nsɛm wɔ anim fanfa no nyame no abɛdan ne nyinaa di nyame no abɛdan ne nyinaa di ama me no kora da adi pɛpɛɛpɛ ɛsiane sɛ daabi yɛnyi bi mfim yɛn obi mfim menim sɛ nyame te ase deɛ sɛ fata obi ansa bɛka na mmom ɛkɔba sɛ kyenkyene a yɛn nso yɛnhyɛ da nyɛ biribi mfa nsɛ nipa din a nyame te so ɔhwɛ nyinaa na ne yɛn nyinaa na daakye bi ɔkɛseɛ no bɛbusa yɛ di nti ɛyɛ saa maame kɔkɔma to yɛn wate na nyame no abɛboa na biribi ayɛ bɔkɔ ɛnyɛ maame akɔso asɛ wankɔ ayɛ sister ɔso kɔkɔma to yɛn wate nyame no abɛboa na biribi ayɛ bɔkɔ na mmom
srɛ mo ma yɛn nsɛm fa ngu nipa so saa mo ma yɛn hyɛ da sɛ yɛn se nipa di sɛ nti ma baabi ani mfie du kura nti wɔnyɛ yɛ mmɔbɔ mesrɛ me ka ɔyɛ ma baabi ani mfie du nti wɔnyɛ yɛ mmɔbɔ yɛnyɛ mmɔbɔ kakra kora ma no ɛnyɛ by force ɛtintin akɔtaa n'akyi daabi na mmom sɛ wontaa n'akyi ano nkyerɛ sɛ ka nsɛm fa gu ne ho fi sɛ wontaa n'akyi ano nkyerɛ sɛ ka nsɛm no fa egu n'anim ase ɛwɔ abira onyina so bia ɛwɔ abira ɛnte saa ɛdeɛ na yɛbɛnya firi tumi sɛ nyame te ase nyame na abɛkasa na bibia ɛyɛ abusua meda ase sɛ ɔgye brɛ na ɔba bɛhwɛ mede de kwabena wusu aha yɛ by Grace TV mesrɛ wo ɛna ne de di kan abɛkan wa subscribe ma me wate ne hyɛ na yɛwɔ nipa bebree ya yɛde bɛsom nyame nka ho ɛbrɛ pɛm yɛbɛhyia abusua makra bye bye yɛwɔ perfume nneɛma yɛde gu yɛn ho ma yɛn ho yɛ hwa na nea yɛn ani gye wɔ mu no sɛ perfumes no egu show ha no sɛ wobaa nea w'ani gye ho bia yɛwɔ ho tester ɛna wɔyɛ showcase so wɔ ha yi yɛka tester na ɛkyerɛ sɛ nyɛ sɛ ade na aba abɛtɔ no wonim de wei a na ɛteɛ na ba a wohwɛ ti wɔyɛ amber glow bebree wɔ hɔ ti wohwɛ yɛma wo nua na wohwia na sɛ w'ani gye ho a na wafa ti yɛ nneɛma no deɛ